Yeko Asante Akyem na Asante Akyem Foase ena empanyifo de atodwa se ewiase me ko bi enko ne kwa inteso nko enante enti omo sepa sa chechefo ba bi omo beda ene no mahodo bi omo hia betimi abo ama nwoma su etimi akonkan ho akwa atwe tikaba ya kampanyifo hwe na animu ya no wontu ho anamo emmoa wo. Headteachers a womo Asante Akyem Foase ene Adom TV sensentroni Isaac Amoakon twetwe nkomo wo mo de tudwa se adan ahodo a teacherfo ebetenemu na wo mo de akire suku nkwada ade no ade ho odin pa e wo mpatemu ohi enanso amakane mrashebejani Alexander Kranche akoye omanfue emoa oha kese a na ewo mu kese pa yese yedan no enjina ya na nyadwina pa ayesa abofra tenamusia de 2 enchense egusu nyina tete enso to akire pon kola no moko when nyame chade former MP honorable Alex Kranche be hu say tebia mofra no wo mu no enkoyie from class 1 to class JSS 3 obesini nyina no asi 2 classroom block for KG with the modern one asa kan ho ama ohawa na ye wo mu a enso to ane ye pon kola ne nyina no atuatwa beda honorable Kranche Alex Kranche ase say wonam ne so na say adwumadi aban asom ama na ebe wie pe ama Foase manso ahye Foase ene onyam nananom ahemfo ene adontehene a womo Asante Akyem Foase enso ne Adom TV sensentrofo twetwe nkomo afa sa nsem ihu womo nso de nsem sei ene tudwa ma MP enam no so ne ya sa adwumadi e koso yi na ono na akofa onimi na aba nti edika na ono ne yebeda na ase ni adaga na aban so ase efise